den ene da ye grobra me ka bragro se wo hwe me awose agu ane bragro aden na wo na abu kira se adibu wo ho anu wayi wani ato baabi obu wo kura duru baabi aho yi nahi nti I don't know for nothing ni wayi wani on check ho wo na abu tete no grobra edidai ababa wa waduro ni mpani fie so ohuno ni moja edi kan eda na di kire se afei de waduro no waduro ni mpani fie so yesre na wade a eyeyie eni ntina nanom hu satete atempon ne ye afase ye enkabomu ade for Abotre clinic aba ama yade nyinara yesama ne yeye sa wo ba Abotre clinic a enka wo yade doctor no ankasa be miamia wonsa no ne wo na ya no na yade bia eha wo no wakane nyina akyerew na mom ye onim se owo pressure diabetes akoma yade sisi ya wo ya wachiri kase no eya wo ya stroke eha wo no wamra Abotre clinic ye nam ensa no ene enan no amiamia so be san wo yade a wo haw bia eni akire Abotre clinic ye wo enkran tema ene kumase Fred Doctor I was 024-790-4473 and now 024-916-4977. Abotre Clinic. Yanam ako pressure kwan so besan yade. Adeshema emamu nyina akwaba eba mpani ahia dwumade so enne mpani ahia dwumade yetu ye hyen no Offinso krom ene ya ba beduro na aye Offinso afasha ye frɛ ne Mmoaniko ema wonum nyina wo ho twahia bubisa se de ne Mmoaniko eye afinhia afasha afibia na wi afia kenta wodi nkan ne wonum kokon yi ba ye bisa ehemfo a wonum etinkwamu biemu se wo akokon na ba ade ajapade ben na mopɛ na wi afia kenta wodi nkan wanye pesemi nkuminya ampre wono nko ani ye die nti wose mepe Mmoaniko emana nanom ne mpanimfo ahia bisa se Mmoaniko ase akire sei wose eya asase kyese wo didi so a eda so da hono mo enu nti ena ma yenya Mmoaniko afahye enne dai ene da ye grobra me ka bragro se wo hwe me awose agu ane bragro tete no grobra edidai ababa wa waduro ni mpani fie so ohuno ni moja edi kan eda na di kire se afei de waduro no waduro ni mpani fie so yesre na wade a eyeyie eni ntina nanom hu satete atempon ne ye na se yewure ne fie ya asankofa ye nchi eni nti enne ye grobra ehwe maba wa fefefe tuntum toyo kokoso abrongo wonum hunu be mada enne ye wonom akire ada wonum adi se de waduro no waduro wo mpani fie so na de mi bisa ne se sabre koso ahwe mpani ahia dwumadie na ka ye hone ahwa mamra dwumadie nyina be koso e wo bragro yase na ye nkopem se ye bewie no samfaso bi wo mu bibi pa bi wo mu a mesua bi wonso besua bi ebenya bi akire nchirima na daachi bi ye nchi anyira adwoa Aprebi enimede mpani ahia dwumadie so nie Mama empani ahia dwumadie so ena fadia ya babedru bragro dwumadie rankasa se ye hwe ye maamenom emam panimfo ya wonum nyina ni age wonum ebo se wo todom onyam wo hankachi akire se wani age de wo ye ayahema achi konkon dawura wonum ebo ye edi yi aya Offinso mai asutire se ene ne ya grobra eni nti adom nyina emra enti Efrahim achi no ena wagura bepem sabreye wonum ebegura anche afa emaba wa biensa wonum ena ya guru wo mobra wonum na ntuma fita katakata wo hono sa baba wa biensa wo wuru be mada afei na anche ye befa wonum biensa ede wonum akọ dware wo mo na ya de wonum aba na na hema aya Offinso hema wa me ya ti ase eniema egu hai eja
bode banche menken bayire wei eye niema ye kwa kosom enkwada no na woche ye dware wonu wie guru wonu bra ni nyina wie ne de wo kofia na woche obi ampie nkọ ba bia eniema ye de kwa kosom wo mo no ebi na ye hu ewa haye sa ne ma nyina ye de som wo mo de aduane emu akokọ emu eye enuane ahodo enkosua ene ade ani nti edi adanse se bragorɔ ya mmea nim ne tete no na aya nimonyam hyekese pa anya nuane nko hwɛ ntoma hwɛ wɔn mo ntoma wɔn chanse ene eniema ahodo ne nyina aya de ade bɔ emaba wɔn atenase eno kyerɛ sɛ wakata wɔn ho asie wɔn matoto wɔn niema yie ene nti nimonyam aya de hyɛ wɔn enie wei anya no nko adɔfoɔ no obi biara a wakyɛ de a opese wɔde bɛkyɛ nkwada yie akwanya no so ebebia ma no ama ne de ne de aba ene nti tete no bragorɔ no na empanimfoɔ ne kase de bɔ emaba wɔn dwetire ampa no kure ewo mu sɛ no onya niema wɔde kwa wɔde nyinaa ena wɔsan so enya bibi kakra wɔn ede hyɛ wɔ abraba se ade hyɛ mama eye Offinso ye damasia no ye ni o ye nyina bragorɔ dwumedie na se ena mpani ahia ye da so ewase mama mpani ahia dwumedie so ye ne ya mama bi di nko mama me wudi ni sei me ya jokumwa mama ya gro wo bra wo maba wa bre ya de me ma wa de hwe ne masi wo e ma me ware de ba ma ko pa na me ware no mama bragorɔ fa so wo so wo so pa amane ya guru wie no wa wo hwa fa so be na wonya free so ya guru wie ye no me ya wa de so fefe obi abu me wo ma fa fefe me ma ne nya tie me kasa tie nya e boko ya da sipi na eno mama ya fro say de so wa mama so wa ya guru bra ma ba wa bre ai ba chai na e okro mu ya na akokote mama bragorɔ fa so wo so dia fa so na wo ya guru wo nya free so ya se ya guru me no me ma me no pe be ma me ware ma nkware mpre wa wade ma nwo mpre wa wo afesu so e ya ade bi enhira wom ye chima ye do ma be ma ye enhira wom pa na ma mo so enya ahoto e kire se anyimonyim abefie nti na ma me e ka wo nko se e ka se ye ma bragorɔ enya nhya na enya mama ba wa nyina nka wo pere so me pepa jasa ndam pre wa wo no obi wo okura wanyini doctor okokura ntime wo na nse bi beto me kwala no wanyini wo kyem ya wanya akwada no enti so wanyini na ne mu ye dura e kire se bi wotimi ye bibia na ne mu wa ye du ntisi en kyema na wo wade wo a eyenye eyemusuo enya kwala ni wanya mefio ebuenyu mama ya da sipi adeshi mama eye mpani ahia adwumadie so wa hu ya mama no mienu wo mu nyina ya gro wo mu bra wo mu edi bragorɔ ho adanse koso ahwa mpani ahia mu dwumadie edi ba ne bakure mu edi behu wo na abuo no wona abuo adan na wona abuo kire se ade bi wo ho a no wayi wani ato baabi obi wo kura duru baabi a ho yi nahi nti I don't know for nothing no wayi wani on check ho wona abuo ade se baba ni nyina ka ho ebogo waso bakure yi mu a o de obisa wona abuo a no na so waso no nso ya gro ne bra ni bi ni nyina eka bom e ma no ewie mu die ampani ahia adwumadie so eni Offinso emahema nana ni aje nana nom miensa moa na ya gro wo mo bra enfina Offinso mahira eni aje ala misia wasa no Offinso mahema eni aje ena nana no miensa ya gro wo mo ebra
Ebra Pabene na Bedigo, and I said, I was an ayam Nasan no, Emroja, Obi and Nine, Akabo. Emroja. Yeah, yo, Adania, Ademrojo. Yeah, another before. Papa, but who's the one you and never agree? I did when you my title to if you want a bassa near Guru, and the MF, and my eyes with you are, woman move la bonnie, now your Guru, Asantia Mamma. Nana me pacho, many said the address, what worry. Oh, you are worrying or you're going to bra. I am going to blossom and you won't be a siam. Into me, you are going to bra. Into your grown a bra, open our rain, 5 and a half. You can say a grown blade. A colana, none where I met. And Jimmy Corbusian for adequate money. Auntie, you cobo coco, a cherry and son of Mikoyan. Would you just have growing to the man in your our rear, not a numb and penny for any my hootie? And I say, I'm going to Bragorɔ. That be I'm going to blood and coming one. You're going to blood who see. I know I get to one. Yes, Jimmy, we are both young and born, Mamma, man, yes. Saba, we know. Never, Papa, would you lie, you? Mamma, no question, mamma. I said, I don't mean about where we are like. Let up the dear, they say, a Diego. And Papa said, Bragorɔ, yes, say best idea. Bragorɔ, yes, and Kaba, Beba, remember one a jazz, Mamma. Uncle Martinus, I'm Yagu. The Bragorɔ, dear. Yami, and you, Papa. Papa, that's it, you know. You're missing the massy. I found a brasso, and Mama Wami and Sana Quaco grew on Brano. I found a for me, I said, she's one who don't know, or many made the Quaco Jaro or Bobrapa, one of dear, yes, a poor Uncle Chadia, one of the town, one seminar, and it was yes, a better said, yes, your home, said the Baya and Emma, one of my little Uncle Chadia, a Busuano, oh, Mama, one of me saying, I was a show no mammy. A child was said now, watch the woman in the year, some more, will be a uncle baby, and it's a cost and penny as shim. And it's a Siamamre, near Siamane, then you be added and Shima Dachi. Adeshimama mpeni ehiem dwumadie so eni Offinso Offinso afahye aye friend Mmoaniko ene dai na ye grobra megidi ye se ahwe bia se se mbaba wa miensa na ye kwakodwa wo mo ti ye twen se babadwa wo mo no edo mo pie na afedi de akire nyina ye ho nanso ye ho se nananom hemfo no nyina wa ha eta dwumadie achi ene ye nananom twetwe nkomo na ye mbisa se so anya biara Bragorɔ a ye tete ya mane ana asante ye ntoto na se ye nanso enei obinim de abesanka wiemu nti tuna jeje mu no eye yansan kofa na na me pacho wudi eni kura wudi so hine e fra me na wo se safo twumberima me na me ye Offinso ma nyina nkoso hine yo na wakoye nkoso hine enne ye grobra ebinim se asore Bragorɔ nye ebinim se ya bosomsem enso ye yamane na nanom de twa ye funuma eno nti na ne yatoto na dense nanso Offinso hima se dabi tete atempo no befa so na eye se besan grobra eye papa enipa bia na se ku bia nipa o mamane na kira mu nipa kra mo ye se woni amane a na muni ku ana se kru enti no asantefo amamre no de eno na me hunu se wo ye santini se wa anya amamre na wo jimu a daachi mi no beka se wo ye die ni nebusa na kaso ye santini asa amamre be na wo na oni amamre enti Bragorɔ no de enne na nam kyekire yen adetete yen na ye hunu se akoda no adurumre bi a otimi fa be ma ware eno no ntina tete no na obi nware wa bra yenchima no eno no wo ware a efe no kiribra o wareness o ware wo a efe no kiribra eno ko na wo ye se outcast o ye se yi we frebusuan no mu ene mire hwe otiwa no waba o se ma memenyem woni ho ana nyewo se ni asimasi wa bra ya ngore ne bro semran amamre no ho ne yedi so a nkakora no akora betena se
aka say ye just me guru bra nsana obi kura ba na so sine pa na me nguru bra aja me nguru bra enti no ma hwe ma me nguru bra nsana be hunu papa no ma na ma me no waje awade no aso ne na me se ye ja asa no ma na ye no na so be ka che so wanyim enti e wo se ye koso ne ye Nana mepacho wakoye enkoso ehene na wope woman empuntuo ye bu ye ne aguso de na hema ekwa kofa ba eye den a etuo enyachitaifo a na woto agigye na wobepese nka ye de hye bi beto wo mra bi beto wo sekete ye baba wa biduru ne mpani fesu a ye nworo ne bransa ansa na ya manokwan amana ware na ane dia menye hwe se eye mra bi as ye de to eye mra da ho asante amamre no ye guru bransa na waware na meka se ma ya na aba no pinu enim nti wo se mpanyinfo no ene ka kire o motete o ka kire se se ne ye ansa na waware ye me kura se ye ka kire o ka kire o ka ba me se nkope ba man ware obusa se what operate anasa wa ha wo dai wo nkonwa wo dem so onsu awade wonya sa na mane nyina nwi ya be ka kire se wonsu awade nti koye ansa na obeware sa nso ne ma no so no wunchima ya ama ye ngoro bra onsu awade nti ne se wo ware ayetetsem ene ye nyina ye bu nkompo na ye hwe sabre me na ba ko na me pa cha wudi efem na kofi aboaje otoso miensa na me hwe se wo ha sabre dia na che se wo fo so se bragorɔ nkoso me fo so pa na me pa cha wani fredi wo hu bi pen se ye guru obi bra hu bi pen na eto say na wo hwa eye se maba wa omo enwuram eye kama pa sa ma no kra na ye guru omo bra no ya mani hunu ye no enne kra no omo anyingine no hwe omo ni padua utimu se na hwe na meba na ye sisu awo miensa ne na difference wo so mpa fi se omo tena se yini sebe ombu yensa eden ko kire oba pani ana ohema wokurum ho ewa amane na amamre kwanso egusi se eduru se egoro mu bra wi ansa no mu ware teneje se omo maye omo sipi wo omo mam enti nana enne ne mafoi se wo kasa Offinso man ene Ghana nyina obi ahu afutu be na de ema wo mo se de wo kamfa so ne de wo kakra e wo mu yi afutu amede ma Ghana man Offinso man santeman ene se say ya to ya mane ne amamre na twene yen san kofa ya we na ba ko e kan ye ho ha papa me pa che wudi yo ya fem na bro be kwen me ne ankwankwa jasene yo nkwankwa jasene pamate na wo ha ide na che se di dance se wo tai kire se bragorɔ enya dwuma na wo nananom etio se de wonua no badi nkan akasa no e pese wo tu maba wa yifo na wonom etena se ekora wonom ho esie eye me de pi se menya sa akwenye ya ene me mo ekasa yi no kwasem nyame anim ni bragorɔ ye ade a eye pa na asantefo ye ya tu amamre kese pa atoagu nanso so empanyin se sankofa akachi nanso so enkachi sa nti de mesre mempanimfo ya ye nananom se momo ehomodene na sa bragorɔ no a tete no na wo ho no ya ade a emeyen kwada no no kwasem nyame anim ni ema ono ewo ahobrase bi ya tempia no o se yetimi edetena ewiase edesen kasabebo nyina enintina nanom ehemfo ne ahemanom de nanom kan se nyina yenkamom ba koso emia na dua kro so ntimi nya kwaye mane nye yie dua na ba kokra we adura egu na mom se nyina yakabom dia ebetimi aboa tu emaba wanefo ama wonom ede won ho asi ho akata won ho asi atwe won ho afradwamammo ho a Kristo kasetia no na brekro na nso na ya mamre no na ehye won mama wo makasa akata won ho ede asie oduru ni mpani mfie so ede animonyam sei ede ahye no hwan na mpe se aba besre na ware e wo fie hwan na mpe se aba wawo na enema nyina wawofo ede ma wo na wawofo hwehwe hu no se efie wo koma wade no eye de se de fata yade nim kro no sembia nim eye busua eye kronkron enne ya so ye menti ekogina fiche na wakofa ni pakoraba enim so ekita no
e de nyinsa ne ba wi afa na na e de asudie abeto awofo so a omo kwakwa hwa be ma akoro ansa na kwakwa adwuma akoro a wo ye ni su ne ban ye kita no e se ye de ye butu amamre no koro ye si ne tirase ene ntime nua no mabawa ana no makasa kire ye bigide ye se afutupa e ye sensika akọ ene de nchemo a ye de afra ti ye fa bi moye ntoma no ne mfa moye bra mpani ahiom dwumadi su ni yo was sia shebo banu ana ye de to fita ne to kokko nana no so ekire de The man I have a fan. Almost so anything to go much to agro. No more so, almost so, Yago. na de ka wo ma no de ma wo mu di ye no eno so ekire se yo se de ka ma obukusia ansa na de to no so ka wo no mo Say, and you once a cushion, the card in Mumia, is a woman. One penny for say, and no, young mum, as a woman above them. It's Obama say, which made me. nana afi yemra Bragorɔ said the enim no ye no sanke yi wo mpokua wo no fo no na gya nipa nyina hu sampa wo bunu ampa obia nte wo so ahuru ba bia nana wo nana no we de wakata wo no mo de so e de ntia The term kata no for so no say. Colano, and I'm saying nananom group bra na asori ene nsensem to mu gyaye no. Se say no, the kata wo no fusu ebe man wo ma no wo first say yi wo no funti wo man ebe ma wo mo kranhye bi na wo so edu wo panyin so a wo ma ba me ya gro se dia to fesu na nyina nim kanka wo fo no akora bia ntimi nyina wo se begoro me yise ma me penso ntimi se benu fo awo fo no wo mo madia na wo mo du panyin so a wo mo mehu yen nananom se epese agro ye ma mada bia mami bia obenye sa pepa no abeka che yen fenso nananom anam so nya kone ne mahima afo no se wa gro ne ba no yenso ye nyina ya ye bida na so ne ma ejae wo mo beka ebekwa boa wo mo be di to ne dia bokala na trase na ya gro wo mo nana Offinso man hene ene ne hema motena asese ye na mo gro mo ade hye bra sa bere Offinso man ebinim wa kwantu mu wiase afa na nyina nipa 8 wo no mo ehwew afutu ben ena wo de ma mabawa ene Offinso ade hye a wo no me won krofo aman so Mr. Offinso forma mama wa akwantu abrechimemu titimu afashe ye nkabo mu ade afashe ye odo ene anije eda nti wo mo wa abrechimemu ne babia no wo mo nyina mra no mabua ye na ye hyefen na emaya no so wo mo esisi ne ene ehu ye nuano me ensan ya guru wo mu wo mo so ehu se ade papa fi se do tra bontin se ya ene be gu anim no efa ye wo dia akwa wade a wo de be se brase enchense ene bobrapa ene ntuma ne ade nyina ye wo dia ginia no gu anim no pe ena wo mo ye be so ne nso no ebe didi akọ enti yesre awofo se
enye kakase bia wo mo ba eduru mpanyin yeso a wo mo momaden mo hu nanom ne mo wo mo na enwo nkwada no adeshima ma nana se wanya ko Offinso manhima ene no atwetwe enkomo no pani ekasa wi a dware wi a na nsu asade a na empani ahyiam dwumadie no ehai ene beso ye na desre ne ba akopɛ wase ye jatumu ye sakofa chia na achia emu ye desen kasa bebuo nyina ene nti osre Offinso man say titiri ni awofo wo awofo wampene so akwada ntimi mma nti wo de ebre ne so a bebo na mane ne kakra wa wone ne manfo bagege to no e de beboa na de abakwada ne dwetire e de ahye nase ama no nso watimi anyini abeye panimpa ene nti Bragorɔ so faso no na ma yehu bi ade se mama menim se wasua bibia free mo nso masua bibia free mo semfaso e wo so sei dia ye hwe mama anom ye nworo wo mo bra ansana be ma ba fie abesre wo ma ware ama ye nimonyam hye e de ama awofo ene kromu na ofiri mu e bae empani ahyiam dwumadie so e na wo so a wo hwe Emeni ji bebre say agro meba na asma mo kan say Bragorɔ de bia me kind books na say me nananom eto anasem kyerema enne de na me pese agum na me hu se de smithie ba enne de me hu se na smithie nti Bragorɔ de pa to wani age oba pa ye fro say abina sewa say one powerful say wa bracket 2 me ba de say wa aya wo de aya wani je say agro bra Emeni ji bebre aya me taking kind books me ka chila me ma me say on grum bi na no nyanya ska enti Mmoaniko ne ba ya na omo ye na ka chile no ka saudi mbeka ho enti na Emeni ji bebre enti wo beka chile wonu anom aba wa say omo so nya bia na yo we eye say wa ampafo say wa bracket 2 wono na yate ne din no wose nani age oba pa ye fro say Remi ama sewa uso de sewa bi sewa ampafo eye wo de say agro bra aye mani GP efi say ye nnuanu mu ma o masisu ebi mu nyini na o ma wo enti ye pese o ma o mo ba nsuso musua no mo de afutu enti wo pese o mu nyina so ye nworo mo bra bi wo ko school wo gina say we gina form 1 then form 1 senior high na junior high wo fa be mada pacho de adeshe mama mi sa asem we mi sa wo mu nyina obaba wo fa be mada pacho de bi na wo ko school wo gina say form 1 senior high na junior high ani etina honom na kura ho sa wate hello da ko a wo gina say wo school JHS wafa be mada pacho de adeshe mama omo nyina so omo fa be mada nti wonom eye babuno ampa ade nti mpani ahia so nko a mpani ahia mu se ya na wo hunu eye sa amamre seye Mmoaniko afahye Bragorɔ a eba ase ye hunu niema bebre niema ye de gro nkwada ne bra me na nka nkyerɛw emu tete enkyene aboɔde owo kodoɔ a yɛtwi mu eto enya ayewa kodoɔ eno na eto ne egumo no wonom ntoma wadwa paawa ene wonom adwa wonom bobra pa ena prekese woni anuane ne de na hema me ate ase se wonom kɔhye dan mu na awotwe ene ntie de sa anuane nyina ekosom wo mo na mmom entoma ne nkyɛnse ne niema eka ho ne de ɛyɛ akyade a yɛde ɛma wo mo ene nti Mmoaniko afahye a Bragorɔ ewo mu no aha ena Bragorɔ no ebedruye enua ma nyina da mo ate omo ko school enso nya wo mo fere so wonom eyi wo ho ame agro wo mo ebra adeshe mama aha na mpani ahia mu dwumadie no ede ebeso ye Offinso Mmoaniko afahye ene da ye gro bra no ye nyina yesua bibi ede afiri mu kopim se ebesan ahia da sene e wo mpani ahia mu dwumadie so no medi ede adwoa Aprebi